Abusuafo mamakwa aba eba Susan Media Toso. Ene so yada fofora Onyankopon ede achen. Ene yaba be free kwaman samfo ene ankase bojare akwa kopiem ewo Esankwanta a ne nyina ewo Bekwai Municipal District no ase Asante Mantamu ne nyina eso ewo N8 Yamuransa ekwantempon no eso monka ye ho ne mbua ne akonhoma ne hwese de ekwan ne so dwumade sitie se de nkro ne sitie ene dwumade a ekoso ewo kwan ne so se de ekwan no etie ankasa efri kwaman samfo ene ankase bojare ekokopiem ewo Esankwanta me jamose.